some penny pie, any pana penny one say. Penny wants them, that's the room, baby, if I will go to shade. The two Macam, baby, let's send me by the day. Yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, that's some penny pa, penny pana penny wants it. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, that's some penny wants them, that's the room, baby, if I will go to shade. The two Macam, baby, let's send me by the day. Yeah, baby, oh. Hey! Nana mpacho mechiao. Kusade. Nana hima. Mo waya de. Ene de me bo abaso ne. Ena de awaye no. Me ho adwiri me. Nana hima sesen. Sesen. Na se me wone da acha he mate ho. Ena da acha he me bisa kwaku mo si asam. Kan de wa anka hu. Na me di na wo bo wo mu no. Are na go bo mi di. Nana hima na acha he na me na ata he ne. Me tum pasa. Ena me tese mo ka. Ba fa ho. Ai me fa ho. Waya de wate. Mo me hwe kwan ya me fa so me ja kwa mo fikuri mo wate. Waya de. Ne mo mi di na bo ele wanya. Ma bodi kasem. E mo mi di nkasem. Ade na on kudi ko na bo mi di. O ka kwaku mo si asem na ko bo mi di akasem. Ah? Ani manya ni dase. Dase. Kusaudie. Dachima. Kusaudie. Dachima. Won wine ene won wura mu. Dachima me nkoa. Na wona wine ejina ya kasa. Dachima me tonyo. Hey. Mo anti so bi no bi di nkomo. Sha. Dachima. Me tonyo. Anyum na na to. Kusaudie nko ujina nwura yi mu. Etonyom na wawa saje so ana de na apeso ka kire me ni dachi mem sem ne nananom samai phone sem ne no na epeja kosoro kakra na saba fom san aja kwaku mo si anya wu ana aja kwaku Ajabogu. Ay Naima. Na we. Naima pia. Eno wa. Uti ya. Na hoti se. Ha? Kwaku bo si wawu. Nti amna na watu no. Be fa na kwosiere. Hey. Wonya no kasapa o. Wonya siegu wanum. Ene me kasasa. Kunum sa me ohema. Kura me dia o. Ana woni Yeso ye kuro wodi a nipa e wo mu so na aboye se nipa e wo mu de enya wodi a kuro ni de ye wodi a na nipa e wo mu no enya wodi a eno wa nti se wo nsem gu anu sa wa mi anne mi ni dwan bia wo ho me manta mo dwan bia nti na maye ko mu a me ho se mi ni dwan wo a wo no pa wo ka menya bia ma wo amwawe ebi ni ho enye wuwa otu enye ona ye bibi be basa wa ama ana ama na basa na nka se wuti we ubetimi ne akasasa wo se wuti we ubetimi ne mme krora akasasa nye ona ye bibi bai yoku ni ne ntwa najo awanya tofo
Ayabuku. Kwaku Mosi ho ye. Me baba sa Kwaku Mosi. Na ne maami kura ya. O ke kasa kire me. Maami bra ne bayi ho. Ne bayi da we on te kasa. Aso den. Maami abra bra. Bi su no kura mpo. E na hwe nsem o ke ka kire me. Sa. Oh. Na se Kwaku Mosi, wo ankasa wo ti o ni se Kwaku Mosi ni asem. Asem a me ni Kwaku Mosi wa ne se. On twi no fi me bada che he ma. Pefe se maami bitimi Kwaku Mosi. Na so no antimi nyeda. Jesus mo bi. Maami so tine fie ekurom yi. Me hu se maami ni kurom ani abaye bi edi nkomoda. Me tine kurom aso me hu se maami ni kurom ani abaye bi edi nkomoda. Agikusa wodi. Bibi koso. Bibi koso. Afriye. Efi na ekwe. Sa ba ya kusa wo de mi. Ma wonini na chi mama. Dachi man to chuma. Baby bia wo na mo krodua mu. Mo wonini na chi. Baby otine di ni nkomo. Ma hu hia wo. Utu we so asema me kan unim na ayiwe oba na we odojo we ile Kwaku Mosi ni asem eti me de otu wa okeke kwa ya me nti wase azabuko wada mama sana haye Ananu madawo na no. Kwaku Mosi ana we nako uko Kwaku Mosi ho ye Mama. Mama ho ye. Mama. Odoroma. Achi ma utse. Mama. Kwaku Mosi Hedi yako. No. Nahi ma wadawo ma. Semi fa bibi kura mo ni tri. Ajafo. Wadawo ma mesre kwa ate. Na ne ebubo ba no. Me gina ha. We. Me ameja no kwa wa ha. Ajafo. Wo ti de na na me ntanjere. Ajafo. Wuni e wudro. Oh mama wo ye obatan. Uwa wudra Kwaku Mosi bi maniwu. Mama me ne bi. Onwu nko wadawo ma. Me pese wo ko ase. Mesere. Atete e na do. Ya aburo so mesere. Aburo so. No amane e wo hu so firi mu fia. Me gidi se. Obetwa so. Kwaku Mosi da woni mi se wo bre. So ni mi se wo bre nka ba mi gina ha ohima gina nka be bo sa di ni wonanim. Otete me. Owu no okwa ono no ho beto me menso me ho beto. Afi de ma bre o. Asise nya what say. Dachi ma. Onse na me kachire o. Se na nanom ebe kasa. De na nanom ase. Na nanom ya dum. Kwaku eni so atete no. Na Dachi ma semo Kwaku kachire no emu awram kakra. Ibisano se Kwaku na ye den. De o kachire me se we nwuhwe. De hu nya ne se kusawo de edi bibi egu nenum. Pofrimu a no twahwe ye we hu hwe bio. Eni se mbefa ne de ko nsini ho a odaso ho yi. O ka sa nam se kusawo de. Na ayem se bia Kwaku ase ye no na bia mana nkika sa nam se na mo bo amane. Evisa didi mu na dance wo. Ama Dachi mi besi a na se man meti ye no man na so na me ka chewo. Ndi de Kwaku ka no.
Se kusawo de na di bibi e ma na gu nanum. Kwakudia. Semiti yi a usi kusawo de. Kusawo de. Kusawo de. Eh. Asema kwaku kwaku bua. Musime bua. Kwakudia. Wona waka asem no. Wonim se na no mekoto me ma me ni kusawo de e wudi akese na se. Oba hema eni kusawo de gina dua akese ase. Dua kese na se. Kwakudia efrisi ye wo me so besi nne. Mi hu se me ma me ni krom hani abaya bia e gina ho di nkomoda. E kasa abaya kusawo de no. Enti ususu sen. Kwakudia minu mienu nyine ni me ma me betimi aye. Ni otimi ye ni wontimi nye. So woni sa abaya ni gina ho akwaku aboni dini de bibi wom. Dache hema. Asem we e wo musa afina kwaku mosi akasa. E na o se nani so no di ohun ye no no. Enti se oba hema anase nana hema ni kusawo de gina duase ne de. Me de me se yentem dodo de yemfa no nto nchen. Na kwaku abokusa wo de ne de na gya ma me na me ami ntu wona mo. Yi oba hema nsi nchen. Mesre wo de gya ma me na me ntu wona mo. Mesre Kwakudia. Asem no kwe wo wa yentu sebio. Asem America no. Asem ni asem enso hia. Etisa ebi America. Na ba ya ne nkomo kitwa bi na oba hima fe no nidi. Ne ni twaka bi aka de me ka kire wo ho. Na ba ese de ntwato so na de koto ma me so mesre Kwakudia. Ma me. Kwakudia. Wonni mpefe se me ma ameti kurudua mu. Woni krom ha ma ya eni nkomo. Hono na mama ma adwina ye me na kakra. Na so se de me gina na me gina. Jama me metu wona mo. Wati. Kwakudia wakasa amate. Da no ase. Ti mense me meko. Na de besi bia no saba ebo amane. Kwenda. Hey. Me mami eni kisaudi. Saudi. When see Mama Poko, she a woman say of matter. But I don't know. Now, where will you say what for baby brain? I am some control. Then I'm madame, she can't yes. Miss Rose say, if you're in the corner, where you are here, over sitting him. Jamadasi. She. Woti kuroni kwa mai kuromi nanka huni asem wahimai no te kama dachi ma free akwamba kuromu pa adam po free ma osesa na hima nso adinani atoto fom hunu se ne ba no a wo ba na ho ban no se benya ban bokwa na emum aye odomu a na akwade wona wodi siere de ware che mpani force du fochie e dan shiom da entim na ne den chem chese de ubeye bia no wakoa ye no e wo ho na ono so na de sie ye no e wo ho entim srew efi na ekui pesa obetwon ho efi daache hema ho na onye wasomdwe Mama Poko. Didi kai meda wasi. Se enamuso amene. Metimi kasa. Na metimi pejamesa. Amamenya mayaresa. Nanu amwa. Na Poko wadaroma. Mini da chi ma yasesra no. Yeti ho ase. Aya da chi ma no. Odomi.
ɛna me so me dɔ no anapoku yɛtɔ yɛn ho a ahaw bia ne yɛmienu yɛ ntɛm no na metiri nya n'akyiri so di da anapoku metiri nya n'akyiri di medɔ akɔdi no hɔ anapoku Dahoma. Ani na wo dɔno akɔdi no hɔ no. Ɛyɛ wɔdɔ a ɛdi wuo betimi abrɛw. Hwɛ adeɛ bi a woyɛ bia no. Wohwɛ sɛ adeɛ nam yɛ ne daakye na ɛbɛkɔ akɔsisan. Asa no watoa so. Na sɛ ne daakye de owuo ɛbɛbrɛw. Ana ɛbɛkɔ akɔwie owuo a adentin sasa wo ha wo. Ekure ka hunu sɛ na hema ekure yɛ ne die wu. De wo pɛ na wo yɛ. Nti sɛ daache hema yɛ ne de hye. Na obɛma de hye awɔ na. Twon. Na poku eti pese mbusa wo sɛ eti me sabio me ya akwanti a eti me nka nipa ho ana. Ana sɛ me ya akwa eti Ebuku ka bibi che me ti no ma bi ase. Me ya akwa no ntimi nware da che hima na. Nya sɛ wo ya akwa wo nipa, wo yɛ nipa. Nanso bia wo baabi a wo se otutu na mo fa. Wo wa na mo no baabi a se otutu fa no. Ntutu fa da che hima hɔ. Chiri America. Ntifiniye. No pese kwan bia so wale no. Nemum ye wo maame a wo chem wo ka no na yese wuti. Ko se kwan bia so bidi da chi ni achi a. Na che se de wo maame ka no. Nyina wo antie. Eyo do asem ho asem ne ka wo. Eyo do asem me to akodi da chi ho a wo. Eya me yehu bibie enyi wie. Me to no. Abuku. Thomas. Ɛdɔ hɔ ɛna ahwɛ yie ɛsoso wɔ hɔ nanso ka ehunu sɛ adwene nko ɛna nyansa Sempenipa onipa na pa ne wasɛm wiase mu asɛm mpenipa onipa na pa ne wasɛm Ago Dachema Migo. Kwaku na hutu se. Mado, no ye. Iye da na no mase. Kwaku dia. Dachema. Oya adio. Asida na nanom dia. Mi mama konya. O wakonya dia ye. Yen hye nche. De tie ne se nim se kwaku ya yi. Afena na no ya don ma wa sorry. Yes mama pa na me chia dachi hima na hu na che. Na ne mum asema wo ne se kwaku mosi e ka kire me se nani so no ohun se kusa wo de ene de adroman me so no kra de ene na eye duane a me di me se me de na ekọ kusa wo de fie ama kwaku na atuna no muton se me nua kwaku dia oba no a me ka no ono ni we ansa me kọ no me de na fa ha ansa ne na kọ ntimi ba ya ye nanti sia no kete ye kọ ho no maba de besi bia no me pa be bo na Nti seja ni jenti adada. Na mfuna dada no. Achima we die. Tachema. Menya bofra. Na kusawo de se sumu po na mehunu. Bichidi so no na di sajwa. Yo. Kwaku. Tachema. Se ne ndi kaka kire no. Na me pese me bibia wo miama akwan so. Na so ma me ji wudi. Se obetimi ahwe ade yie atu yie titi se meja bibie mu ama hwe ne di dwuma se ne ese fata na ne ebesi bia nso no na anya ntie ne mama sonte Me da no ase Tachema se wonya gidi o mudane dan nyina
me so ekoba no saa na se o hye me se me nya ade a na nyaje ena ne beko de besi bia na so no e mo waso ate se de me di kankan ate that's me na no kam that's kwaku hwe na fa wonu na nana do sini de ma won that's chima ate oda ma na oda kwaku di aso asia ma enu ho anase enu ho nana no kam ho kusaudi sanu odi ba kuru ni betena pa ye betena papa kusaudi ni pen di aza na sa de na sei akukwa didi akukwa ame Kusaudi ade kwa kumoti ati sai kwa uhuya Tinase kwaku maya mu mienu omudi wo he na wo ka che me se wani so no hu no omudi kwaku dia Kusaudi ene di sa adwuma no Kusaudi obi a oyam yonko brebo sa aya empo se sum mpo na mehu na obehu no mehu no woni bisa wunia mi twantro ade mi twani kotompo Kusaudi ene di sa nyam na sem no na mi da ho te mehu ani se ade na kumanum anu ama hu bibia biem na mani so de Kusaudi ene di sa adwuma no kwaku ade na mi hu no na wono na mi mente dia wo kana se wo me hene na me ya dia atma mo kan ono kafra Kusaudi o ya ye akoda bia wani nso ade unhum panimfo unsura ade obekaya me ba na ba ko ni me bisawo se asemu a esi no emu no kwa bia ka kire me e ma wugina ha ye wano yabe ka kire me se oni mo hwe na me kwaku bia ye ntwa mentro kwaku mosi e ye minnu aprakope menene nanti ye ontwa mentro da tabila enu nti na me kofa ni ba se ontua na mo mienu o ma kire me do di se adwuma no odi atoso so wo na wo di se adwuma no na me kan kire wo se wontimi ntu anoma ho tutu anoma ho fa me bisa me mi kwaku bia sa na anoma be ni me kan kire wo asem no mu nukre no ka na wo da so gina ba bia wo gina se nye wo a magia tu meko na efia kwaku wonua Kusaudi woni ne nkasa ebia me kwaku dua me huhu da no so nti osoro so be kasa woni ne ntina se na woni ne nkasa na asem no nukre bia won kan kire wo na be ka kire me na anye saa woni de metini aye me kwaku dua asem we me nyama ne nkada me pani pu masibia ne bo nua wo yi a be hu de bes na kwaku mosi mimi nya hwio ade mo ya no na hu me hu na de sani asem Kusaudi ade a Kusaudi ana m se ade a Kusaudi ekrono wayani ne fa drone tare so ase de wo de asem yi wada bia mu kan asem ben budro na kwaku mosi nka me do koma no na de na mo kan budro na ye mea ampa na ko ye Chewu amafamu nyina ha amafamu amani amafamu na medati ha na dachi ma so dati asia na nyo no se me ware no wo ba ware na ko hene efie na mede ne ba ade ne ba fie wo asampenipa onipa na pane wasem wiasi mu asem mpenipa onipa na pane wasem dwe wuta mpanyina usawani memu adasi kumu bebrebe de asame badabi asem wanse da no di wada sie hweye
Leokoni Koda Ramon Sansa Mishmanu Yakete, Eviasimu, Asamum Penipa, Onipana Panawase. Asamum Penipa, Nipana Panawasam, Asamum Penipa, Nipana Panawase. Asamum Penipa, Nipana Panawasam. Some penny pan, once. Yeah, the other one, and one overture. As everyone say that, what do you want dance yet? Yeah, and go up. As you want a fever, that's the crew moon, baby, and I won't go see shit. One concern, baby, as I'm a bad baby.